Abusua from Mobile Aquababa, Sujaman Skefi, so and a Sujaman TV, so Bomotin subscribe to channel, like video, no share, said a bear, only a bit, and soon Sabaka video be ni Ediabo. Yes, and a Wednesday, near here, they offer on a game, no, NLA back Wednesday. Yes, now a bon kaya say, Upese Ultra any NLA game, and answer any Alpha gamer. Mepacho, and once over your listing on now they are sending to Jamai over number is 0593 673300 0593 673300. Na mahwɛ na metwa games no ɛde ama kama aha nso na wodi gyina hɔ gye ne akan wɔ sika agu nsɛm kama yes nti bla fie na yɛnyɛ adwuma yes ɛna wɔn pɛ machine so ɛde ayɛ adwuma sɛ wopɛ alpha machine sɛ wopɛ wo lucky machine anaasɛ randy machine yes emu biara yɛ available a wobɛtumi anya bi ɛde ayɛ adwuma kama yes nti woba ha sɛn a mewɔ alpha machines ɛwɔ ha wei alpha wei ɛyɛ lucky machine ɛna yɛwɔ randy machines nso ɛno nso ebi wɔ ha no nti deɛ wopɛ sɛ wopɛ de ayɛ adwuma biara no onsa ebetumi aka bi kama nti ɛno asɛ ɛno nso wobɛ WhatsApp me number we aso na bɛfrɛ me na yɛaka ho asɛm kama good na yɛhwɛ setup bi wɔ ha no mo yɛhwɛ setup bi wɔ ha yes setup we no transfer from lucky Monday special to NLA bag Wednesday. Nti yɛhwɛ event number 957 ɛho so ato 38 na ɔde 84 abɛhyɛ aseɛ owie pɛ na ɔde 27 abɛhyɛ aseɛ nti ɔlaape saa ama wei mmiɛnsa nyinaa good owie apɛ ɛna ɔbɛto 79 nti saa 79 wei wobɛba current no ɛsaa laape wei saa 3 numbers na ɛsaa laape no nti owie deɛ a ɔse yɛmfa event wei nkɔdi yes na event no bɛsa akɔ biem ɛbɛkɔ biem a yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha mehu sɛ 11 ɛdɛm na repeat abɛlaape 70 na 70 no nso repeat kɔ machine good nti 11 70 na ne mmienu repeat so yes nti 2 direct agum ɛwɔ hɔ ɛyɛ 11 70 na yɛde single 6 awɔ no ɛwɔ hɔ kama nti yɛnhwɛ current no nti woba current na wobɛhu sɛ wabɛto 38 ɛwɔ event number 117 38 owie na ɔde 84 abɛhyɛ aseɛ owie a 27 owie na ɔde 79 asa abɛhyɛ aseɛ nti walape saa 1 2 3 4 ne nyinaa ɛwɔ current hɔ saa 4 numbers yi nyinaa walape no current hɔ nti wɔwie deɛ a wɔse yɛmfa event yi nkɔdi yɛmfa event no nkɔdi good na yɛmfa setup wei nso ɛnwɔn ne yɛmhwɛ setup wei ɛno nso yɛ transfer from Friday bonanza event number 689 mehu so ato 40 ɛwɔ ha 1 2 3 na wabɛto 7 5 36 owie no ato 19 nti ɔto 7 5 36 na ɔsɛbo 87 ɛwɔ machine owie na ɔbɛto 19 na ɔsɛbo 29 owie 67 owie na ɔbɛto 16 owie na ɔbɛto 10 nti ɔto 10 no na ɔsɛbo 59 ɛwɔ machine nti ɔso owie deɛ a yɛmfa saa event wei nkɔ didi nti event yi so no pɛ sɛ yɛpeke saa 6333 no ɛwɔ so 6333 no ɛwɔ hɔ na yɛde join ne saa yɛ best 3 na ayɛ no 11 6 70 no good na yɛbɛnya best 5 ɛwɔ hɔ kama nti saa 36 yi ɛho so ɔba abɛtɛn ne 63 ɛda mu hɔ kama good nti woba current na sɛyi na wahyehyɛ wei nso ɛwɔ ha sɛyi na wahyehyɛ no ɛwɔ ha good
nti woba current na ɔhyɛ aseɛ wɔ event number 115 so ato 40 no 1 2 3 okay sorry 40 this one okay 3 ways down and ɔbɛto 536 and ɔsɛbo 87 ɛwɔ machine good owie a pɛ na ɔbɛto 19 ɔto 19 wie owie a 67 67 owie a na ɔbɛto 10 sorry 67 owie a 16 sorry owie na ɔbɛto 10 last box position na ɔsɛbo 59 ɛwɔ machine good nti saa pɛpɛɛpɛ ɛna wahyehyɛ no ɛde ama yɛn ɛwɔ ha sɛn nti wawie deɛ a wɔsi yɛmfa event yi nkɔdi yɛmfa event no nkɔdi yes this two event no yɛ join a there's no way sɛ yɛnya win mfiri mu nti o join no app a yɛ join the two event a ne yɛyi yɛ best 5 out of the two event no ne yɛyi yɛ best 3 ewia na yɛyɛ 2 direct 1170 nti na ɛbɛkɔ for 11 free banker 11 free banker for park Wednesday na menka ho ɔman kwatente ahode wom bye bye